General Branty ye prepare pa de munchiremu ebesemo awie. Ye de ani ba kiremu o man Ghana. Ya pie man tem akopie mu ewo kiremase no wo asene manso across mensenim. Na raho sema abeto edwa efiri ho no mo ba kiremu am. School a ho no ma ye basic school no. Adehye mo modern anom abonsamta wi akonu mi mo ne akyekyerefo akoye ntokwente no. School no mpenifo atum. Ye de munchiremu ebesemo kase bonum. Na mashiba dwane adema adehye a wonom ewo Madina abato mpesu so oniminyam for Francis Xavier Sesu aka se kirim say contractor wo ana wo mode ayi mensa damfa amrahnya kwante pona manwa wo ye kokwato na adwuma na nche wanhwe ne yombeje e de free wonsam na gold board penny port ano mo fa sesami jamfi odisika botene pa mu odu 8.4 million Ghana cedis e de boa sabaya o my Ghana yensa September nipa bia se no memia hoto ne betumi aboa na yakatakata emuna so na galamsefu a o ma sese yensa ase ne yakwaye no nsase na akwaye na tumi agina na namu ebium ide ne be kiremu awasante mantemu a na atwemampo nua mense na bono homoden ema dehye a wono madidem ama wono musika na kade pebebo no so atetenem ne mapa etimi akọ ediama wonom ensema no pina na kan wese wonkonwa ebese mo se awia pam to bele kase wo die ro ha ne nsia e kiripo enkron kasafidie so na yaka mo se fail group band asu yasene na yaka fail group band na omo ya dwumako surunko a live band na wonom ebo entie bia wo ye wedding eye na wo ya na udi wa woda yebeka ne se birthday parties wasia dwuma pon ho graduation no fa bedan yen eno wachi insore dwumadi ahodo a mudi a mo behia mfidie wase no momfa ni nyina enkwadan eye fail group band ne yemesomosompa na de entia ese ye ne yebesom ne nie ye wo quality sound ye sanso professional instrumentalist ene ye wo quality instrument ye bana besom amedofo yi ye ngu ani asekram ye kira kwan wotema community 22 ba roso inside honom ene ye wo ya homa ne 0242 965 931 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741. Ewi yensan kanfo ensupa emam. Enso ya de aboa mani papa mu den ko nkane. Na so nye nso bia kekene do sane ese wonom. Ensu papa esne de kwa mu nso a wonom a wunya nsunsuanso bone e wo ho no eye ba kope. Ane ne nsu a ne di ne honam se ye fani se Lumba nsupa. Ene so adwumakuo ba ko a yem papa dade Lumba di gya yen. Enti mesrew ebia wo ya nkwa nkra nwumakuo ahoto mo behia nso de asoma hoho anase wo pensuo mpo de agu shop maton wo pe bia tu aton a mesrew enkofa nsuo bia keke eye Lumba nsupa pe na ese woton na wo penkyeremu a fremprenfo amatrofo eso na ne wonom eninkita hom ahoma ne 0549 889 685 0549 889 685 ana 0549 436 616 when you make question as yantena se na wie nom yemfa kasebo no kiremu emesomom okenkani ba ko a me kwa ne konten kro beso ma wie nom edi a meje so yo wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ene bantwere bona na otafrija me da me ho me ba me de kasebo no ekiremu ankasa ebesom nansa na no me wofa se rose gold osidi ye kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem dia kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afitu milika ne hia yen ewo Facebook and YouTube na yamfa kasebo no enchiremu ensomo ya hia kasebo na se ade afiri oman Ghana ye finfie mantemu mechira Central Region na hona enkra efiri diaso ewo apa denchira West mensenem ewo finfie mantemu eba echiremu am abemu obi ono no oye Okada rider ene moto ebi no twi edigi sika obotem honom
wadi mfinhyia no edu enwotwe 18 years na owura bi anso ono so efiri dia so awa apa denchira west mensenim eden krante pa kwezi bana baka ne se market ede agin jamna enya se mekuma kram na bemu ya ono wo okada awurade wanya mfinhyia de wotwe ene ne ho akadwa mu pa ne den ade yaw boache dodo afra ne se kilantua na okiremu a andrada ena maintenance kakra bi ekoso ewo dia so okada station ho no mam na ensem kire mu nyina ne sei abaya bi ono no oya aduane tom kwasi bone beka ne sei food vendor ne din ade perpetual na abaya yi kwatena okada rade yi esere so ana o kire ne so dabi me da me nkwa ne sa o mesere so na me ya abemu ansa de sabe me ba ma ya adwuma ente mesere o dabi enkofa asam hyeme Bomode ya free misere susi na free na ekwanso de waye enye biokura sunne enye biokura ana aban no pese obesore ena opia no say free misere so ena opia no si nkyɛn na sa na asam no anya aban no de kura papacho anya ne de na odem de katente ekɔbɔ anempona ne boyfriend dinde Enoch amane say Enoch e behwe ade a boache ya boache aye emene ne di agora kwatana ne so na wapia me aya me ya pa kodi ni show ma me na Enoch nso dodo afra ne se awonye ene wagene home na pa odi aso ne potem na nka ne kiremu sei ena wia no miensa 3:00 pm ena abrante ne dinde ya boache oye okada awurade wanya mfinhia du nwotwe one na awofo akwafu ma moba omo na ma pe kwantimponum no muhu ne sei Enoch atete no ede ka pese wode bono kura ku no twetwene na oye so de bebo no na antentam na bo modien sifiri kanim ana watwen kotokuro ene mache tenten gramu sei ene odi si ne so sei we ya man to man me mpona betena wosere so a na wapia no adenti na se oyesa waje aduro won o se de menyi aduro na o masika na kosoro ene edima ya epa na pampam ni ba bia na mesrawo to ya wo Facebook ana afinse YouTube na behwe bio ana nyan abrante yi tiem o se we ya man to man ene medi show pa ene nkrante epa edi ahim wo wiem sam wo we ne wajase kana to no wasa gunu headings apia na hyenwura nim adentina ne mpona akwatena ne sere so a wapia no enti wonte ase na mekasa abrante na prepra pa je se mekasa mpinfo gusu am wonom esane ade na mekasa nya de aposifo etimide nkrata aba bonten afa semwe hom na mra semwe si ye ne enkwati ne ahodo bi a etwagu ye ewo di asomra Enoch eden krante etinja mo kada rada wanya mfihia do nwotwe ya bo ache no what do you do I mean kaka what do you do next time let me sound command you let me sound command you let me sound command you what uso sinama di sinama let me sound command you DLFM 106.9 what do you do I mean kaka what do you do next time let me sound command you let me sound command you let me sound command you what uso sinama di sinama let me sound command you what enti uba Facebook no so a ana fi YouTube a braba hwe o mesra ho asem adadwa yi se wa ma de ye kan wunya ho adanse de medofo tumirika na hia yen e wo Facebook ana fi YouTube na Enoch atwe brantan se wonte ase se ya oboache a wo ye okada urada wanya mfinhia du nwotwe chese na mpona kwatena ne sere so a wasini form to wonte ase ne mfuna chese ade na ye ne mpona ne yente se obejinjam no ma no na ode nkrante pa brantan achena kwantempon na sene ode zikan yi dwa ne tiri mu nyina pa emo ya Ghana ne ye wo no enti ebesra Ghana Police Service eso mba mmode na mo pa krachi wa chiri kwana mo che no fi so ma ne wo mra pa na ehu wode behwe o sede wa pa yakotokuro na hwe wiem pa na ode jinjama ba mu ano in fact abrante ne minima de kura wadie so fa bi wo forma didi a minim na Ghana mabri ade adea ade kura ne hamo chese kwen ode na fa so na ne yanyan temesra o omode na tumirika hia wo Facebook na fi YouTube na behwe de ese ne fi se we de in fact ehu pa awade nkrante agin jamne sa wa prepare no kura mekasa abemu an odara sabia Dr. Fujano so
esa na prekuru no enti wona rahwo sama efri dia so ewo upper west danger mensenim ewo finfi mantem a awiai ede mo nkyeremu esem mo na ye free finfi mantem we na ye fe ye ne mfa nkyere wo my Ghana ya pie mantem mekire Eastern region na ogbogura mu ewo kyeremase basic school ano no wo asene manso across mensenim ewo pie mantem meka say empenifo mo hwe homasua so mpotem honom ene kyeremase kurodua mpenifo akabom wonom ato school num omo kyerem say kyeremase basic school no ojugu bye edro bia nka dem omo ato school num ni nyina ne say akyerɛkyerɛfo mpenifo ni bi eko school honom omo kwa akwkyerɛ de omo koye a eja tuato ene marijuana kyese wi ena mlante we bia mo free kyeremase kurodua nim ebojam ewo kyeremase basic school adesua dem ena ba ne sape ena kyerɛkyerɛ ni ba ko eka kyerɛ emrante onom sabe enom abonsamta ewo school dem ho sɛ emrante na de na mo kyerɛ ede na mo gina manyim wonim sɛ ha eya adesua dem ha na ye tete mofra kyerɛ mofra na de enti omanyi mra ma ho kwan sɛ momenom abonsamta anase wi ewo dem ha ena mrante anase nkaja wombɛte ase na mo sɛ ede na akeka kan hwɛ wana kyerɛ wo saa sɛ wudi agora adwuma ebedu ha no enya de wakram ana motwe nkrante ede tatai kyerɛkyerɛ ni na mva mɔden akɔtwe knife sɛ wudi agora ne yebetu nso no pa de aguawie na kyerɛ hwɛ ade a wapin hom enti eba ne saa pɛ na ho ba mo nsɛm no in fact enkwaye mfa ma kyerɛkyerɛfo ene ye mofra mu ko school ewo kyeremase basic school num ewo asenema nso akroso mensinim enti benefo kyerem sɛ bɛbɔ mofra no ho ban ene akyerɛkyerɛfo nipa nkwa ho ban ti no ene akyerɛkyerɛfo omwo asenema nso ne mpatam ene kyeremase kurodua ne ka bo mu mamekasa mu de kurodua bafua ene yɛkɔ na wɔtwe bɛyɛ miensentam ni omato school num emafo ne atitifi amekase wɔne mu ko school kram na mpenefo kyerem sɛ de ade na ye no enipa nkwa de asɛm de sabi yentumi ntena se makwa blane nkɔhye wi ensan nkɔtwe knife ɛwɔ kyerɛkyerɛ ni so na mofra de ɔmɛyɛ ɔmoden na ba ne saa pene sentwerɛfo ne school mpenifo ne bi ene kyeremase kurodua ne mu mpenifo akasa na mo de nsɛm sei ɛto nsentwerɛfo anim na otumi nsani ena branche mienu bi eba semasi school wa benum wi ena teacher phone bi ebeto wom na omo kasa ise aha ensese omo mu ewa na omo ne omo ye interview dan kakra tepi hon na teacher phone be bo krobu hon penifo amane ena omo ya dance se fi na ko mo bi anko no wi wo hobi sana omo tie no omo si teacher phone ego mo ni mase tie ho abeye na wotwe ena mo sanko teacher ni na kunhu omo wo classroom ho no koma me won ni se ko threaten ni se ono ko mo hwehwe no mo hwehwe na munya no tie ho na omo koye report se ye ma mechi abrantien na omo back machi se omo ko akwachi no ho no ena abrantien no edi enye izo enti wei aye kyeremase kurodua ewo asene manso akroso mensenem ewa pie mantemu school empenimfo ene kurodua no makanifo na wote wonom akwesemi emranto omo no wi agi school dan na boso ntinene wonom basic school empenifo tum enama hombambo nsem ene nipa enkwenti Ghana emu ode bruta omanwe enye easy kra ti sa na ekro ewa pie mantemu na ya to akase bo no so a yemfra pie mantemu na yenyina mo ewo nkran popure mantemu na okopie mu awo Madina abato mpesu aso am wono ma hye badwane onimnyamfo Francis Dr. Xavier Sesu na wakasa kirem say contractor wo ana wuyi ayi mensa damfa amna hia kwantempo no se wa hwe ni ya
Wambeji Jumaden ya free winsam kure free say. Uba uramu wa yi mensa eye otenibi kwantempona. Papa Jumadi a wodie no. Osene ensa mi osene sonsono. Chese okwasa chechede se nya. Ade adea. Ade je mpotem ho no mode anya omawre hwemu. Ema ban big push Jumadi esonko atesa. Aban Jumadi de ahya onse bo mode ayi kwantempon yi kama. No kwantifo ene ade hye omukọ mu dwaso omo hanha wono ma. Na chese woyɛ lakadaseka odi Jumadi no edi agrom. Na oni minyamfo Dr. Francis Xavier Sesu di send to Jamram. Okonto abo kwantempon so na okire mi say ema ono wankasa ade na ne kotu ya wise kwahwe Jumadi a contractor na ye no in fact ehu pam wo hwe ni pam pempem ene ade hye wono wo madina abato mpesua so a wono mo fa kwantempon so de bia lada na ho adwuma contractor na ye na in fact na ne bu abira na macheba dwane kire mi say emu oya pa visa kwan we no ono wankasa Ghana fo beka ya emna na MPP amanyokuo no ewa abam na ni samanyokuo no ewa petition no obo no homoden edi na de hye mo abato mpesua so nanim ekwakoye oye kire edi ti abandada efrise na kwan ne nya baako enam so mpoma MPP amanyokuo de ne kwagina asem bia nyanya me ne faafia nkomo chini tum enam kwantempo ewe hu na ya me ya doma na banya ba na ono wankasa lobby di amanse contract yi big push Jumadi no amanfo ani abere pa adwuma nanso wo ene yesema yi wo koyi kwan na nipa honto na ese wode nipa akoma na adwen di agro o kire ma yanka nkyere contractor no Jumadi a wodie no enye wu enye kram o kire ma sese sa contractor ba ko peyi wan so na wo ye adwuma ewo pantan kwantempo no so na oniminyamfo Francis Xavier Sesu kire mi say uba huramu na ho Jumadi a contractor no ene wo ye pantan kro eye kwantempo no ena afinsu owusu ansa kwantempon na akopie mu a defa eyi mensa damfa amlahia kwan na in fact enye kram o kirema sesei ubo na akopie mu ho no ma abosumi pi ntemu na omode contract yi edi adwuma de hye wonsa omode hye ne nsa no wasema yi bia wo pene wo yi kwan nanso ho kra enkoye kra kitwa bi na waye omo kirem sei sesei de eyi mensa ekopem eye otene bi kwan ne de kese wonye Tipapai emfa ne humpo kyese bibia nkokora na ba o kirema sese wo hwe eye otini bi amnahia kwantempon na no ne demu a ekura sese ide ayi mansa otini bi stretch ne de sese de papa ne wonko ho kyese ho kwan ne de akwaye kotobeku makwan ena de hyefa kwantempon no so etempenten kwa efifrefiri wonom de bi ada ahyenkafo bre ekwantufo bre o kirema sese yi sa eyi mensa otini bi kwantempon na no ana enkonkura de hye bi etesey enkonkura kodo bi tesey ene bawura mu ewoye adoteman ana afinso kwemana kwan nyina ho ana eko efa sa krokro we nyina mu ene odi di agrom Dr. Francis Xavier Sesu kirem say yemfa nto contract nanim pempen wesi ni pen ono tintin bia na waka kwan na odi di agro na nche se wanya obamode am homaji contract na fi say ensuo to a eyiri fa de hye mpotem honom ni senti na nka wo pese wo ye ne ntem na wo modin ayi ekan mu soso kama de toto kwantempon ne nchen ensuo to a enyiri fa de hye no na sa wonya de a ekwan no wa hwa de bi da se de etebia no wo baji contract no e de free wonsem. We just finished driving through Imensa Danfa area and I am extremely disappointed in the contractor who has been given the contract to construct the Imensa all the way to Amrehia Road. And I'm saying this because I recall when in opposition I led demonstration on this road right from this junction DLFM. All the way to Imensa. That became a very controversial matter. I remember the then government pursued me, attempted to arrest me, took bench warrant for my arrest. In fact, I stood for trial until whenever the case was struck out from that court because they didn't get any evidence to prosecute me in that court. And so this road is so important to me as far as the NDC administration is concerned and as far as the people are also concerned. So as soon as we came to power, it was one of the things that I started working and lobbying for. And thankfully, it was also one of the first routes that was given on contract together with the Pantan Road. And coincidentally, the same contractor that was given the Pantan Road as well as the Osu Ansa Road and the Imensa to
Danfa to Amahia Road was the one giving the contract. The same contract was given to him. Now it's been close to more than 3 months or into 6 months into the time that we got to know that he is a contractor on the road. And I came for this surprise visit to see how the road is doing. And to my amazement, from Imensa all the way to the end of Otilibi, which is the area that we demonstrated for, nothing has been done there. My understanding was that there was some clearing on the road and there was some few grading of the road and all that. But that is not what the people are looking for. And that is not the contract he's been given. The contract is for you to construct the Danfa Imensa road. So all the way from Imensa to Otilibi, you should be able to complete that area and continue to Amrehia. Now you chose to come and start from Otilibi towards Amrehia and cut off Medina, which is the Medina constituency. Which begins from Otilibi down to Adotema, to Kwema, then to Imensa. You've cut down one part, and you are doing this place. And this one too, we are not seeing the progress of the work. I want to use the platform to honestly state this fact. If the contractor will not construct the road from Otilibi towards Imensa, or begin from Imensa all the way to Otilibi, then we will make sure that he loses this contract. DLFM 106.9. Any awoti ye ono ana waye mashibedwani edema de hia wonom wo Madina abato empisuaso ewonkran pumpuremantemu ne den edonimiamfo Dr. Francis Xavier Susu na mane boy ye nsem twani Elvis Kuma Samson ene difiri enkrabopuremantemu ebesom yen yantoa kasebo no so na yenyina mu won krabopuremantemu na meka say open Paul no ana wada gold board ashe ya no ewo manga ne mohwese o matuto sika akọ kama nafa mrakwanso wo pe sika akọ atwa oba kwaje tumi krata wa ne nchen sesei ne din de same jamfina asoye no ne Ghana Water Company Limited akwaje hye soronko a wodom ba beboa na womudwumedi a womudie Ghana Water omo asoye ahodo ewo memia ahodo a galamsefo akwasese ho ne mu nyina entedu ba bia Ghana Water wanu mu mfidi ambo mmeden ade ye adwuma magana fo nyensu pano manase senti no wo mu disika botire bi emu odu ebe ma wonum asiesie ho kama na boa magana fo yatimi anyensu pa anom na nchecheye ene ntiase apama gold board adwumakuo ene omaikana ase ahwe yensuo so nchecheye omakono omu kirem sei sika botene 8.4 million Ghana cedis eye sika omode magana Water sa wonu monje na ya tena ya hoto a wonu mfidie ewo omode bo moden bo maganafo omode sane nsuo so enya msupa no no be kire 3 water treatment plant omfansi ese ne kama na emwa na ganafo enya nsupa no mo manyim na me wafase same jamfi kire msei sana mompa mpenifo etu no ebi betodwa wo bonsa tese bonsa ho no mode sede galamsefo asese Ghana Water wo treatment plant no enya kram sanso na dabo ase ma wafase kwa medanso ni kurom no owala adwo eho oma se ho nyina eno wati sakira heman water supply system no nso galamsefo na awie ni nyina sam akoni adu into ono munyi sika botene 8.4 choppable Ghana money na mumfansi ese ni nyina kama na Ghana fo pensu panoma yatimi anyensu papa etim de adwumadim na mna same jamfi ene Ghana Water wonom scientist apamin ana wo kire mu a yan kan kire Ghana fo wenhye pa wonom mu ejina ban na mu ede aboa na omahwe hu ni sei oman Ghana ya tena ye ene aso ehwe oman Ghana yensuo nsensonso betumi abo mo moden ya adwuma pa boa na Ghana fo enyensu pa anom same jamfi eka sai mu ni nsem sei we designing what we have termed water infrastructure rehabilitation funding and implementation agreement for the rehabilitation of the Bosa, Abuase, etc. Himai and water supply systems. And we're signing this agreement because we don't want to just eat money, to interested how pounds DLFM 106.9. So that is why we with agreements and look at the scope of services that will be undertaken. The one has to do with the silting of critical water systems, dredging works, hydrographic surveys, sediment volume assessments, sediment removal, lawful safe disposal, reservoir capacity assessments, emergency restoration works, take infrastructure stabilization, monitoring water quality restoration, monitoring
engineering and inspections and certifications, supervision, post-intervention, technical, what have you. And while the Ghana Water Limited will be championing this and implementing this project, they will do so in accordance with the laws of the country and obtain and maintain all permits and approvals and authorizations required for the execution of the works. Any ye ono and wada gold board aswe ye no ano ne din ede Mr. Sammy Jemfi. Na yanto akase bo no so ne mfa ne mfa nkire mu my Ghana. Ya sante mantene ye cheche akase no mu bia mantem ye ne de. Na akopie mu awasante mantemu atwema mponu ya mensen mu a mensen mpenifo ayade pa mekira assembly no ma ayade papa enti ye mpene wonom. Ni nyina ne se ye boa ma nipa atetene ma konkan na obia nya akwanya safata no awatwema mponua mensen mu no tese mensen assembly na yade pam na dwumadi omodi ne sonko ne se wonom nam Department of Social Welfare ana afinso Community Development aya dwumaden atumi ahwese enipa wonom odi dem mechira persons with disabilities PWDs no ewo mensen no mamodi asema yibi wonom am ho akire omo ba ho kire na no ede no asema yibi aboa wonom ewo kwampa so na madwumadi asono kwa mpanifo di ye no omo kire mi say District Assembly Common Fund sika aban ede kwa mensen omo efuto mu no mbo modi atam sika no ekwade ma nipa omodi dem no efa ne kama sa mo de bo ma nipa omodi dem so wo ma de omo ho na o man kasa atumi ahwe wo ma ho emebia so mu no mabusua so na empedifo tena ase ahwehwe mu a wo mensen mu nyina hu ne sei enipa omo safata se ma wo mo bibi na mo modi dem no ne ma anyoba pa kwa ma wo no mo do so pa mo bro twe hu wi nanso ama moto omo ase so awie ye no wone mu nya nipa beboro be ye aduane nsia 46 individuals awon no chese omodi dam yi pam ahoche na no wadene entompa committee na mo amodi ase mu yi se nipa pode aduane nsia yi wo mu yi wo mu wie ye no wo mu kire mi se emu pode donkron 19 wo mu ye melema ene mu aduane nsan 27 wo mu ye ma omodi dam yi pa school fo nyina ka hom na mpefo kire mi se wombo moden ebo won mo ekwan hodo pi so efa sikasem ana afie enhumasua ene sanedwuma kwan so na achede omode ma won mo no ebi eye fidi ade pamade so yi machines mo de ma wonom afin so fridge ebo moden ade eniama gum ema ne freeze kama pure water womo moden ade mfidie no fridge ena afin so sase water kan won mo ho ebi mo so enya tesene mfidie de boya chi motobru edigu kokoo so ede petipeti kokoo so mo sakan bi ebi mu nya sika eba moden ade ahye dwadi ase ebi second force obetumi akoto ebi nya popcorn machine kama pam ebi so saka eye wheelchairs ahodo omo saka ye kama ede bi mu nya mfide de wofufuo ebi mu so nya dwetire tesene omo fa nkwahye dwadi no bibia nkonkan fa ma wonom ebi sempeni se sabia kan nantia na kan to na mensen no anamusini opanipo no si abani mu ewo eye apoma atwema mponia mensenem oyo ni mnyamfo Isaac eye Ibrahim ekirem say in fact mensen no oma adwuma sene anya hwe kura no tese omotuma yisika botene 227,000 Ghana cedis e de aboa e ma de hwe ye didem no omatitene mpuntu abam na wo kirem asese no ohwe ne mu se nipa bi omodidem na bato mpesu aso mensen mu no mensen beboa na omaboa se be ye omososo omapo muden omadwade ehu sensene mo omafa ahodie na pa betumi akonkan ede ma wono mu nyina timi free ekroduam ye mo ntena mo se srade no mu nyina timi agya ye o kirem se oda mpenifo nyina ase committee no Ghana Federation of Persons with Disabilities oda mase Ghana Post Service oda mase na matena nkonwa mo watwema mponia mensen oda mu nyina ase se mota mo kire na efa edikan we no bibia konkan ede ama wonom dai assembly yin shi mu no ihia se bi omo a modi dem e from fiscal disabilities for omusika no yana aban 3% common fund aban twema ye no the 3% e yo modia ki omusika na aban ye 106.9 e 2 billion ne yesi yana over ma social welfare department na omone committee omohwe sanse tototena na omo ama apply some ompem money bi so indeed say omo fatasa se ye bo omo ana ti omo hwe ye na nipa over 1,000 na apply
ba ne yɛsika bɛtumi aboa nipa 47 the nipa 47 and they award it in one man na yɛto yɛnsa from na nipa yɛ from yɛ bi nya fridge machine de wo fufu machine de spray cocoa so ɛne barbarian equipment and the keka na ɛyɛ hyɛ yɛ mu ne ho sɛ sometimes yɛbɔ ɔmo no normal na kwa intia yɛ de mo ɔmo no mo mfanyɛ na bi de yɛ na foforɔ no ɛde akyɛ na busua ne bi na bi nso atɔn ɔmo so ɔmo nya de freezers no so no ɔmo kwa ɔmo nya sika ɔmo mfa bi ntuo ɔmo mfa ntuo ɔmo live yɛ ka kyerɛ ɔmo sɛ brano social welfare department baba bɛsrɛ ɔmo ahwɛ no mana yɛ de amo ɔmo no ɔmo de yɛ dwumadi a yɛ sɛ ɔmo fanya na de nti sɛ kɔnɛ sɛ obi mfa yɛ dwumadi na ne ahwɛ nti a wɔmfa nyɛ ne yɛ aboa asɛm na yɛ hyɛ mu so obi fa na no ma yɛ de mo ɔmo no so obi tɔn ne dia ɛbɛma politifoɔ aboa de TV adeɛ na wɔtɔɔyɛ no na sɛ ɔmpa yɛ ma nipa wɔsɛ fatara de ama ya ne yɛhwɛ mu full ɛne yɛ no korɛ pa wa bɛtɔ no mbɛkyew na aboa na bibia yɛ kama ɛne ya wuti ɔno ne yɛ aban ɛnam sini de ma de hyia wɔnom ɛwɔ atwoma mponia mansenim ɛwɔ santemante mu ne den ɛde oniminyamfo Ibrahim Isaac ɛna wote ne nkan na ɛno akyi na Mr. Carton Daniel ɛwɔ ɛyɛ Mewulom Mr. Carton Daniel Mewulom ɔno no yɛ director of the Department of Social Welfare and FA Community Development ɛkyerɛ mu sɛ anamompa mpenifo to nya so mpɛ sɛ ɔmoboa pam na nipa wɔmɔdi dem na hokyera no ayɛ den no ɔmboa wɔnom na mo ne yɛ nyina bɛyɛ pɛ na obi ahu ne sɛ yes madi dem po a me nso me sɛ television ma na dwuma na me nso manya dwuma yɛ okyerɛ ma nipa pii ɛne namɔma nyimu basa ɛsresre sika nya de yɛ nika obi di dem na nkyɛ sɛ na we yaba nti aban bo ma nipa madi dem no ya ma mu koma hare wɔn na mo so anya dwuma yɛ ɔkyerɛ ne nsɛm sei Children's Act 560 1998. No, we have set a national agenda. Align also autonomy to use na oye bibisa. And it is a reason bibisa. The better thing so we have processes a bit na ya kwa. Say very possible that it will happen. Assembly na kasa in this what you say. If you are one or if any some way from na so more how challenges kakra DLFM 106.9 eti the best ne amwa se beba the ma so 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 what is a baby you already dem na ya feel say me di dem na ke say enwa and you person what ya say say dem di enkyere say wase dem di no akonya foforo so so omunya say omutumi aye dwumadin omutumi asua de yi na omama omasiti mayere asa ɛne ya wuti ye yubogura mu awatwema mponua mansenim awasantemente mu a ɔno na ɔyɛ kwankyerefo pani a wɔda ɛyɛ social welfare and FNC community development ne din ade Mr. ɛyɛ Carton Daniel Mewulom ɛna wote ne nkan na ne kwakura mu na de hye nso adwumadi esurunkom nya ho mfaso no ɛkyerɛ mu sɛ wanom ɛda Ghana mampeni yɛn papa John Dura Mani Mahamase ɛna FNC wɔn aban ɛnam sini oniminyamfo Ibrahim Isaac asepa sɛ ne wanom adwena mo so ɛho ɛwɔ ɔmani sorry machine with the pama dear young child mama this is Ghana president mama we are some man for you know I'm sure president say Radimana na na ni so ade mu emrem che say on de bo ku bi nifa on obi a to ko so anu obi a mi nya fe e nya me yeso mi nya mo de dade nyina de se on na bo di shak mi ne ko school mi kana ka picture ni bi edi kan ye beda nyankopɔ ase ene ye beda DC ene ne mpelefo social welfare ene sapamfo ɛne a wuti ye wanom ya de hye omadi dem awatwema mponua mansenim ɛwɔ santemante mu ɛna wote wanom enkan na mane boy yensem twireni Barbara Kranten ene de firi asantemante mu atwema mponua mansenim ɛbɛsom yen yanto akase bɔ no so
ne enkopi o my Ghana ye mase bedwa fie na honom ensem na efiri ho ba no enye easy kura na mahye badwani e demand hye wodom wa futu ono kura yan so na yedom kuma mahye badwam wonom ba no dini ne den de onimnyamfo Alexander afenyo kwamena osahene marken wakasa tirem say ene yaye pass ne economic and organized crime office itwe de kan say ro company for atimi akwa yire me wo faase eye Dennis Miracles Abuaje na omanyim oswafo hwe oman Ghana yenuane ene kuaye so mekire onimnyamfo erikopoku be kan say Ghana mampeni ne suade hu ade nkokọ nketenkete ba ye no ade hyense kan bia awe nkokọ no ema oban so Ghana mampeni na nya ne botaye nie na ade ntina ade hye atumi awe nkokọ e free na omanya bebo ho ka na mu ntumi hwe o mu nsem na nkontabo nya dwuma na Dennis Miracles Abuaje asabi ono wa mesom oman na wa ma meji dibre bia motata na sa ensem we de ayasem sebe na onimnyamfo kirem say odwene ho a wonte ase se Ghana mampeni ndi sika emu otu ede esi wona mo say yemfa mo na yemfa ma Ghana ade hye a wo mo kondo so manye nkokọ na monye nkwanye nkokọ no na oman ade hye amunya dwumanya enya dwumanye na enya kosuya pani nya nkokọ pa na yenwe na maje nkokọ na makumawe mu wie ye na matwa video asane MP minister se wonye no hwe na nkokọ ne yatu ase onimnyamfo kirem say ebra so so oman be kan de kura kire ye ho opani pa wona woda oman Ghana tetrene ano a ukre ya yo oswafo ahwe eye oman aban lo epani hye so attorney general minister for justice me wa fa se Dominic ayene doctor osrew mon hye ase na lo company for mon hwe ni pora mawe nkokwa nketenkete no na mon chewa na ba ne se nye adenti na o mawe nkokwa efiri sa na mo po bi ache na Dennis Miracles Abuaje no wakasa doctor Alhaji Mahmoud Bawumia campaign team onu wa meso mo main so swafo anese mahye bedwane mo kwache no ensem we wani mpenifo anya adwen kura wo manyi. So you went to share bets to your party members to consume them. The broilers were never sold. Mr. Speaker, a friend from Choco told me that I made a warfare. Mr. Speaker, in other words, as the minister said, they've eaten it. But they were supposed to sell. They were supposed to raid the bets and sell. And the ones that will lay eggs to sell their egg and reinvest. Mr. Speaker, now let me ask. Now that they have consumed the bets, what will become of them? What is the accountability in it? You guys are talking about accountability. So your party members who got the bets. DLFM 106.9. Na ne kwa mona efutu mahye badwane echiremu am. Ensem bi ha ne pa. Na mra na Ghana mampeni yam papa John Dramani Mahama ene ND Samanyuku ne bontoa. Apretumi abeye o mampeni wo mayimu no. Edeto NDC mebunanim say omma mmode amre omojani enkonkoden empretumi enfama NDC no mba pe o mefili afam wo menye nwuma ye nanso ede ne yehunin NDC amanyoko e ba yi mebuni nya dwuma anye enu nti na nkokọ a abade ma wo ma hwe ni nyina no ekomode won enti o mbesra ban o ma ne ho moden say obetumedi ne bohye so no wa bi nwuma ma NDC mebuni nya dwuma ye se be ya nkokọ ma hwe ni ze ye munya dwuma nye de nkokọ ne de mto madwunum one by winning now, many kura na hunkunta bonus the base you want Tanzania and Sententan. You shouldn't even just talk. Create the jobs. The food soldiers who fought for you at the polling station, they are suffering. They are hungry. And then you are bringing here, you say they shouldn't eat the birds. They've eaten them. Sure, Mama Yanko Kono, or my with the kura. And near I would tell my shiba journey demand this year. One more a futu, on the crimes and I don't come shiba gem, one panutini. The day you the for Alexander Afenyo Kwamena Osahene Marken and I would take Ninkain. Yena way Sonakasi Bono, Yankan come a drink Ramodia Banibi, our Facebook or so, and far and some area. Na Dola Yaja Waje Abano say, O Mamia how, Nhyiraba Kwadwo Sammy be what is Sammy Hoya Pam of us say, no I saw here life at the Free Christian Village at Chemwater, na dear news in the in fact. A more the pan, a deal of my Juma for more year Juma pa what and or dear Kahodiaba. Na nana adwempa hene odi asempa otosum yinu the second or the about himself fantastic presentation live otie pa won kanim meda se me wo fa se nana adwempa hene odi asempa otosum yinu yamishira opi dole yajewa aje kura de aba na wase praje rada ipa de ese mokwachi akwa na
odi sanse hu ne pa na sports team no ase mo ye super pa sports of no mo kire mo ye super brutal na me wofa ase star boy de aba na so hwe live NFE clear pa de free ahafumem airport ena ode aba Sandra beka de aba na wose o man ya ha o wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ohwe me live edi free tema free zone oh in fact awra ho pa o ye se koba na de nkrante e pa pa ni pasum left and right adentia ne mpona kwatena ne sere so a wante ase mu apia nti wonte ase nyankopon hu yamabo pa Lumba super agiba bia na ode aka ho de aba na Sandra baka de aba na wose kase ebo in fact oja wo mu bruta na no size kra wafa Sammy B na in fact me mama odoblo ne ho te se ne ho ye pa yemfa ne nche amfa ma no mate me de ama no wate na Taliza edu de aba na wose o ma ya ha wafa Nhyiraba Kwadwo Sammy B na ma ho te se me ho ye pa no hwe live edi free awutu breku dear news no size emu odesna no manam na ode aka ho de aba wi me wafa se Taliza edu awiai me chiao na coach afane de aba na wose o hwe live edi free oboas no tirema kokwa ketengeten Ghana man penin wode ma wachitaafo no party for soldiers no o mawi pa fi so mo adwuma yen to mbekọ so awe nkokọ ni nyina akwa Josephine edi aba me wafa se akwa Josephine kirem so hwe live and clear edi free eye ashaman roman down me da se me wafa se wie wadwani show no Vidash henyo kirem so manya ha o wafa Sammy B wo ho te sen me ho ye o kirem se wo ye adwumaden so mo man yi pa yankopon firi kokron bem no nhya wo de no nhya papa pamfa ma yen wo hwe live edi free agyan kotoku waso ma me best luck pa me so me da se na me wafa se Savannah Ishen ma me kuro me nfantin wa daba no kirem de yes dia news no jawo bruta na ne ma me odoblo ne ho te se ne ho ye pa ne ho ye na Hansen dio de aba na so ma ya ha wafa Sammy B wada ya se na adwumaden ayebo e de so man ga no hwe live edi free Atomic Hotel Dansoman dia news onapo enche kase yankoma Big Joe ono wa Dansoman Beach load ho no man wo wa che na wiei meda se se won so wodo wa dwe nkire e de aba e wo kase bodum kofi bo amene yemfa wo de ma ade hie ne yenso so na time aso na na adwa metena se na mesom Ghana sompa awuda we de ano adene eye se honkom eso papa yema ninjres awo no na DLFM 106.9 odi ya no say yema ninja no ni nia bema ani den ede senior man Mr. Edward Minta dodua sanama ne say secure mercury na dey say mercury when dey secure pa o kire man na goda aba adwonko senior yema won happy birthday kofina video ni uroli because ena ye senior birthday no enti made nyina Edward Minta dodo afra we say secure mercury nyame nhira opinu awoda no onye ne seronko enkwatenten onyini kire enkwamfie mu ode ne apomudin a bemwa sipia sita ena wiai yesre de amawo yempa abone se yankopon a ohwe Israel so ohwe no wabusua so oma wunyanse mu do adache ye pekanifo mayimu ebebo din ne asem ayi wo Mr. Edward Minta senior nyame nhira opinu awoda no onye ne seronko kra emfa mawo na yefiri ne so ane yekọ me wafa ase Louisa Ejil eye Sagina Louisa Ejil Sagina owo asen inya brem nene okirema ono a ne mada Dorothy anan eye trimude hima asen inya brem no okirem se ne o ma na woda papa ahoda pa ne yedema me wafa ase bam Louisa Ejil eye Sagina nyame nhira opinu awoda no onye ne sokokura enkwatente onyini chemu ode na wiai yesre ede amount we free wa wo mame wo mada your mom Dorothy anan trimude hima asenya blem no wo no asenya woda sunku we no yemfa amount na ne kwakura ne kwade mame wo fa se eye Jason aseda bimpon wono wo ko school ewo eye Brookwood Hills School eno no wo podwo ewo East Legon Accra ene your birthday enti wa sister wade nyina afia owo Asante Achem Gasan wo se ne Yankopon de afe ba ko aka afie ho omo a wodapa ekwatenten onyini kire nyini be ya panimpa na Ghana ye pakanifo abeka ho
na bibia nkɔ nkan famon happy birthday to you me offer say Jason aseda eye bimpom wonu kɔ school eye Brookwood Hill School ego bojo is Legon Accra nyame nhira opinu awoda no onya ne sonko wa sister afia awo asante achimdwa asa na ose awoda yi yemfama wa wiai kasebo ne de asi emusamufo ne ya Miss Mabel antwene se mu ma yen me wafa se champion Taylor e de epie mu abo Facebook and afiti makasebo no wonya bi ehweye me wafa se makese ebo wafa me ho ban honhom mu ne honemani na bibia konka de mame international DJ ba kope DJ Zigby Mr. Samara kwa chinchim kasafre fuma de som me say technical producer okenkan ya me beso ma wiai eti ameje so yo wofa ose ade ayo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma wutedin ade bantwere bona na otafrija me saso a me wofa ase na nadwa siki na betena se na odidi a odwumadie no aba beto aso e de asammom encha kase nkoma me wofa ase ba ma me de kwe ewia mechia dodo abom na ne wudin pa sha da kamya silver tewia ewia mechia o wono your mom Auntie Mansa and teacher Saba Mam for City ewia mechia mpa yakupon tina ne mu fa nkyere wo mu nyina moniti a ade hye midimafo pokwase